Yada se boko baby me Adom TV Badwam na wo hye no mambo atema yada se papa de du so no amamra ne amane ekoso nti e wo se yehunu me ye sure pa se ayi twifo himani di hye bi hwe enzo onim abakose mba akokora ebre no so se wo se ye na nanom kasa na eye TUANKO Festival 2025 a baso no na nanom edi yen ewuramu eye nti no manya mpanifo yi ewa ha Ochiame kwabna anyibin ayebin otin owo ahina Augustine ne nanache ba for ewa ha mpanifo mmawache se bibia bokode ana yeda se papa wada wo ba fe fa bakosemu kakra nsa twifo himan omunchi efrihe twifo himanchi efibunu mmemu ayo ibe kan se ni efi Sahara Desert na ibe pie mu wo bunu mmemu na ye duanafo ayekasa ni yetwi twi no ayekasa wo kan wo twim kini efre twim ti twi no asense twim ayekasa na fo no eye dodo kambia nti twi fo di sabre no wo hene ana odi yanim ye amfo akoto no je be pie mu wo twifo heman e wo de year 1480 ko pie bo bia na efre wo kunkum so ona ye nanan ko bo nsisiye afie yi bafo akoto no na owo nkrofo a ekọ nsasi ano ko hwehwe se baabi ansasi no no obi biara enkotra ho ndi nsasi no efri obudem ekosi onwa ekosi pra ano onyina ye twifo nsasi na afahye we ne da hodda nanso emre bi beso ya nananom gem kakra nti otumfo a mo simplim sesere ko toso nan be ma ba won sinsu mansa no waham twantwa ko atwa na ne yako ana friend ku nana odi janana oba ye no se dabi nananom amane no ya ye gem dodo nti be ye mfie mpimienu ne adunu yimu opani mrantie bi boa wano se be ne den so ne amamre no ye besa akom nti mfie mienu a etwa mu yedi yeso na anya kese sede afie die no etie no nti afie we die no kina nyame boa ye ko ekurada dem akoya amane ne amamre ifida yakọ isukese bi so akoya amane ne amamre nse afie we niema na anko yie afie beba ye beba no ye de sa niema nyina abekere o mframem na obia ehun ye tie eda menko na nabafo hoi na ono so enkyere ye se da medi kan ye no twifo himani di sie bi hwe TUANKO no kura no o se kura wonte ya wona nkra ha ni yo kra wonte hwe TUANKO no ayeden a na maye ne mfaso de wo so we de kamesro na nka TUANKO side na be traditional side na me kasama record label no naka no TUANKO no aye Brian nanan free bunu memu eba twifo heman no okay nanan edi omo ba ye no na asaman kese osaber ma edu daako oni na sefo otoso mienso na sefo na wo ho omo hwe na yinkuro no ani asase no esua jo se sade omo betu no mfe no nkota abakrampa jo fra abakrampa no omo to asikodu current asaman kese odi no kwa afa akoto akwam ma hene asifri twifo heman no me yeso ya bekona yakobo yesisi o bibi na binu akaka nti yekuro heman na nkasa na edi ahemfo man akosi broni betwere wo hu twiro nti no ya ne heman and yenhwe programs are line up shase da be papa stabilize that say nyame Adom a memenda ebe okay ochinachi ne yeshase na sene adwumade ne tie no onse se ohwe matade anim se twifoman aduan nyina nchi ani twifoman ya hinkro ni twifo himan enti bra nananom ebeduye no omode eja aduan ni bia onam bia ondi ja bia no nya aduan ni papa enti nyame Adom Saturday ya de clean up exercise anopa no ebeto so na enwumre no ya ye bonfire night no eno no na bekyere se eja nananom de fie bono manso fa dance ya be pie be bia na efre ho twufuman mu no ya hye dwumadi na se
nti no ba bi obia wo bia no yeto nsa frɛ no sɛ ombra sɛne adwumadi ne tie ne yɛbɛyi akwanima adwoada ebnada kosi ne memenda so a ye fundraising kakra twufuma hene otumfo mo asiriko otoso 9 eni so ade hu no sɛ afiwe bɛkɔ na wiye no yɛbɛsi afifoforo mu no na College of Health and Allied Sciences Okrom ho no ono ade amanyuma ne sika kaka nkra o manfo bɛboa no obenya no yɛtumi de ahyase enti eno ni dwumadi a ɛbɛkɔ so pa eno mu ne yɛyɛ ma Nkonim TV Nkonim Entertainment ni dwumadi nyina ne Adom TV abeso ya sene se no ye ma wiase nyina hu se ne atwufuman ete ene menko ayi hwe abafo ne hwe de mbeye da no efiri memenda kwa no dwumadi ne se na mobeye nafa obapa mamema etifo achimbi na minchia the chairman and the CEO of Nkonim Groups Mr. Mponsa one ne ho kafo ma mesera na wo hwe Nkonim Records a say last year ene hu se dwumadi a yeru a otumfo amoasese kudi on say hu se edwuma pa ti yeso ye de ntoma kobo mo no say yebeboa at least ekoye tradition no kwa na festival ntimi nyede what you say ti yeso ye say entertainment side no yeso yebeboa na at least youth ne wo krum omani etimi akakakra nti last year de kwa kase koye na ni kase but this year hwe package na fully pack wo hwe nyambo a Thursday ni e fence Chufuma dance in a week pepe Chufuma dancing competition with patapa I can see but the one kwa na man say ye boa me kromo no me agije omani nti dancing competition no course we na patapa de fence enyum to abegije ni bio na wo hwe Friday no so a Friday no so ye Almighty Kwame UG. Oh wow. O share ye Ghana mu a o share Ghana was beautiful ya yeso ye de ne say mischieful mind. Mischieful mind. Ba ni gina mu no enye free ye bejiska akra. Ye bejiska akra. Patapa de ne Eugene de nya mu bejiska. Ye bejiska akra. Patapa de no get fee 30 Ghana cedis. Okay. Ni na so be koso art and culture center ho ne be koso 30 Ghana cedis na kwa me UG de no so no normal one that's a regular fee ni 80 Ghana cedis. And VIP ni 100 Ghana cedis. Ni nyina so be koso very good. Now share 1800 very good. Yeah, very good. You share ye mayo na omanu atie e ba amamre a me pesa nka wankasa ba be hwe manu mu ofeye adia se mu ofeye ankasa omanu atie ombe display tradition na kire na iwi anyame ya adom a Friday no Saturday rather eno ni Gandeba na no betrase no mama infofo na kwa aba no ndomu wi a na no betrase o ma bread ya nyume se nji omuni kakra ye de na hwan ye de ne ba na ye Kofi Kinata ene inafa Lana puna no ode very good na ye Kofi Kinata ye de Kofi Kinata ba Twufuman yes ye de ne ba Twufuman na no so ye beji bibi kakra ene ye se ye je ye beji bibi kakra you say regular fee 100 Ghana cedis. No regular near 100 Ghana cedis. And a VIP near 150 Ghana cedis. 150 Ghana cedis. Very good. Now you are the Sunday no. I say aseda. And you could then yamiasi. You know another artist. Another artist. But you is can free. Free. Why free? January maybe Ocho. Ayo. So far so good. So far so good. Very good. And you did Sandra Mensah. Sandra Mensah you be a record label no nipa ya nente obi abi beteneka na Almighty Obapa Christy Oba so oba Obapa so oba na adwuma na mo ye na fully pack sa planning committee mo ya dia papa sa because this year man fa ni ago ma ba no te se kakai na na yanyi wase me twato na ye sense yo me twato ne se TUANKO no bili kan bo so na nanom na ekoye no won ma ya anko no na e ka ho no na e firi won TUANKO sebi akunya yesi ko ha obi dan migrate ema otu yen dabi ebi mo ko yen no yen ye ka yen no yen nti sa fa hye no na ba be boase o Twufuman ni mo me fa konya we so machi ami ma hinu tumfo am osim prim sese ko to so nan oba hi ma adwo obia so to so mienu afei mi kro ma mi di kro ho no Twufuman sayim me chia wonyi dara ni planning committee the chairman Moses ne apamfo sa o ma ya de machi ami na na me nchi obi an to kwa beba me so ma mi chia na no ba chia obi a so wa chia o chama na ye no no mi chia pass ko ni beat obi a ya chia wo mo enti ha na ye de nkomo no ebesie enti Twifo Heman adehye uyu hu firim obeyira bredi e sase memenda ye de akuama akosi ne kwasiada
a week long program no mo ye no fa ho gym bi why amanten tesanke ekohwe bi ye bompa ye afie besimu nkwa hoden wo ho a na yakohwe de yekoso bidi de afia amankwa tamaklo kwasinsia ye krado otwaso